enyo bi a ekoso abrabo mu no wonim otumi busa se ade woni kwase to me nanso na to no ni nyina yesusum sem a ewo yasetena mu saa so ohan ni etse de ohan na eminu mienu ye honam nsem no obu wo timi fa se ka no atuti afiri wo enam amane bi ode de uwo mu obu wo nso asabi ahokyere wakom nti no wode wama eye sabi bema bi ana so ba bi ni nyina aka wo de ma ewiase na akwadwumadi ye de bro nti onu edafo e kame ho na da nyina yemfa ye asetena se de aka ara no ewiase na akwadwumadi no emfa bro na shane so jumadi for YouTube we Asubonteng TV so na kuma TV Facebook ene ma meton wa be kan sa wa sei de eye esumu dwa no ye bedi ena ohan mu dwa no wa sei ene ye nko abakosemu ye bedi esumu dwa ene ohan dwa de onu edafo tenase na emrepa mu no de bro wadwe no nti ase so ana de aka wakoma na won nti ase no e be mo mbre na wa frɛ 0244840108 so o wai ma bra ene de hu twa that's it ene dem so bodo so na aba e je do so ni nyina ofie na ja no ofie na asone enso e hot say koko na mi ado abamfo se say o ma yare wa no oh bibi ekoso kama bibi ekoso kama ene de edin edin pa o enya de mampanifo die ntia me kase edin se ene enipa de se nimse abrabo ye ebo no also utu anamom e wo asetrem esi abisa enyira kwan ochia abusa obi asem no ense enumunyam enti eye na enwonwa se enipa tena asetrem e ma ne ho kire na kodu mfie a sebi wose ade na se ya wie na wode ko ni nchi enu ti na mama yi se program asi wo se ewia a ayetie ene okwawo endi busa na obusa mprensa bosom onchiri Kristo onchiri ena saa nso na eye muslim nimfo nso no omunchiri so obusa na afi ayewomi ye koto bibusa se enipa da sani abrabo be hyase a ye be hyase afi ni mu a ye obibi eye di wura afi fufuro ni mu ena ese koto nso ma afi na akọ na wi ya ye obibi nso ye ema ye nye yasumdwe sunsum se mu no se ne sitie ho odaroma yo meda metiefu nyina ase am chie obia so oba me ho obia so o che yade ye da nase wa bisa masem kofi afi ne be kọ na wi ya ye sunsum adwuma no ya adoye se wuyi hu musuo so oma ne wo mo ba ho so ugunsa so ugunsa mo opia yalefo opia se nyame ede ne nkwa ayeden ache no ma afi no etunti yi sraha so na wa ya adoye so afi no ekọ na wieye ne esi afufufuru ma se wo ya adoye ema obi a onibie ne ade se wo ya adoye na afi no nkọ na wieye so se wo yi hu musuo ne san adwenyo no wada wo nyankopon ase no wada nanan ase so mama afi no abeto abone bi ayede anka ehwa ade obu okro nti musuo eda ade musuo ade ne se bi eye achiwade ema no ebi ni se bi se oba ene be ma ehye oba ne bramu ene ye die nim se musuo enti pempe se wo ye sunsum nipa no so bi ka se musuo a anasa afena so mi yi mi hu musuo e de wura afe konkron a edi manimu a ne sen oh sa de e betumi ato na betumi ato sebi accident si nipa na wo mu no sa wo so ye nipa enti se nyame ama ni nyina ba be san ho a na ese wo dwira wo ho oh I see what you say ese wo dwira wo ho so ho no wada onyankopon ase no wada otwedi ampo ase asase ya oduma nkoma no ne abode a wo som no no wada nase I see mame vidase se ne o mehu se sa afe ye wuramu a yenim se ade ye nhira ene se bi ye di afahye ede abie eye afe fofora no ebi se bayire afahye ebi se eye abura afahye ebi se eye adwira afahye
ne nyinaa yɛ ade a yɛde te ade ho bɛnɛ yɛhu sɛ sɛ yɛ abrabɔ koraa no si yɛbɔ wura afefuru nkromu no a ɔsɛ yɛte yɛ ho ansa na yɛwura afefuru mu saa nso na afo ne bɛwu a yɛdɛ yɛdwira yɛ ho a ansa na yɛdɛ yɛakɔ afefuru mu na ma mepɛ mu sa wunkyiro ka sɛ bi sɛ yɛnya adɔyɛ no mu ɛyɛ yɛn ntade dada ana ade muno bi yɛbɛ akɔtɔ ɛna adɔyɛ no ɛdeɛ ne de ade ɛna ɛde yɛ adɔyɛ sɛ yɛde bɛdwira yɛ ho anaasɛ yɛde bɛkyɛ adeɛ ma ɛkwan bi ma yɛ afefuru ni mu yo sɛ afe no oyɛ adɔyɛ a ɛsɛ mfa nsɛ nhahan a wode bɛdware no a wo bɛfiri mu ɛsɛ mfa nsɛ dwara wo bɛtumi ahyɛ ɛde adwale nhahan bebree na sɛ wo kyɛ obi ade a wo di ho atade ɛde akyɛ obi a ɛyɛ na nyɛ wode wo ho ade kyɛ obi no ɛnyɛ wo firi wakoma mu abɔ afɔde wate ase wo bɛkasa wo de ade no ko wo bɛtumi akasa gusu sɛ wo da nyame ase sɛ wo de wo nkwan de akyɛw nti nyame sika a wo de kɔtɔɔyɛ no na wo de kyɛ nipa no o nyame nhyira so na nyɛ mɔmɔ na afe no esa akɔba bɛto a wobɛyɛ de kyɛnsa enti atale foforo sɛ wo nipa kora wo kɔkyɛ me fan sɛ ɔyɛ baatan na wo nkwala na wo sika so entima wo de ama ɛna no ebi antale wo de ama wo benya ready made ni bi kora kafo satade kora nkedi kwan sɛ wo de kyɛ ɛsono sɛ bi a wo ba bi a osom wo nkyɛn na bi a watale ɛkyekyere wo ana sɛ na wo bɛyi ama no so wate ase ne de free wakoma ma wo de kɔkyɛ no so wate ase eti sɛ de watɔ mo ne akokɔ na wo de kɔkyɛ nipa no na wo de sika kakra ka wo de beto ntosi ne ade wonim sɛ nipa no woni bi wate ase wo kɔkyɛ ne saa de no o de de na ebe no na wo ba na wo kɔkyɛ na de a wo bɛyi wo ho ade dada de akɔkyɛ yenye ne saa ɛsɛ wo de ade foforo na ade kɔkyɛ na aso nyame ani na aso ɔbɔ ade no so ani mpempi safi ne kwa wie a titru eye busumi ewomi eye November eye na amane ne amamere pi ta koso ho na ne di ade kese ho na sabi eye ahom bebrebe sore na wie ye meche December no mogehwegu eba eno no eye ahobambo na ye mmoni ntina mane basa ana se o se ye hu ye wo sa abuso ni mu anse na ewura eye December ni mu entia ena moje ni hwegu ana me das kofi on se emle bi me kan se echiwade aka asase ye di fi aka no dodo so wate ase enti no asase no so moja e kan asase no na oduma nkoma de bo wi ase so wate ase ensuo moja ni nyina e ka ho enti no afe ne be kwa wie ya ahon bone asole ti ni nyina ne se obebo ho ban yi ahobambo enne ye ba ye no ahobambo pa eni kwanse nipa wo wa wo ye nipadua hwe pronunciation wo ye nipadua aso no no ode aba so ase wo ye de form dote ade ntina wo a ye de wo kotoa ye de wo kwa sha ase wo da ne dote even adaka na ye de wo batum na e dua oben chesa wonam ne be se kura ma na aka edua no ama ni nyina ayepe se bitiri hwi na empro se be ya odoma nkoma ode be kai wa na se won ka se empo kura nka se no kura to da bia etumi eyeden ehi so ate ase enti no ese nipa wo ho a obon ho ban ni kwa se ojeja ho kura obon ho ban ankasa ese nyina ye hu se enhahan enye ade a nyankopon odi sie ye eya ade a odi aka ye ho so boy se nipadua odi dote na boy so ate ase eyi ahan ye moja o ahan moja yes dokra o ma me ho adwiri me ne saa kasa nipa ene dua nipadua enne na ma adwan ba so se nipa nyina na yidua se yeyi nipa firi wa idua ene odua a yekote aban de afiri so ende sabi yese yede ade ka ade a ede ese no sabi entimi mfa se kan embie pono debi de so pesafo a ebie pono safo bia nso wo ne pono enti yenhwe ade ne chese nipa bia wo ne dua sabi ode ba asase so nipa bia wo ne dua enti free ejo ada kosi ni kwasi ada no obia wo ne dua obia wo ne dua enti wo wo ho a
esa wo hwehwe saa de na kira kwan se be ya ebe boa wo daache what you say ebe boa wo daache so ahụ ebe boa wo daache on se ne ma hye kokko ebe de ne nipa hu ne dua se mi edua wi a me pekiri kwan betima hyerem me e wo ma fufuru se ne abrofo no de eyi bia ba o mo cheke secretariat so say wo mo kan sembu me de minim o cheke a obi a onim za de na obe cheke o star ye frɛ o lucky number nyina e wo ho eno kura ya na wo mo di twa loto di ne na no mo kwan susu nana no mo kwan susu saa enti na wo kɔ wade a ye hwehwɛ efie a wo komu ai wo firi mu be ma ne ka se wo pewa ye be hwɛ wo oba ne fie na oba no susu ya hwɛ be ma ne fie so ati ase ni ya check ni nimdie ni ho se book mu broni de o ba nananom ehu saade no omugu nsa ehu saade no ehu efie no mu nuoma ewo mu nsama ekoso wo fie o musu e wo ho so ati ase koda na e wo ho lucky wo ho ni nyina na wo mu bedase ma me to wa na ote ne nka na o se afe ebi beba ana ye wo afe ni mu a na hyase ene ewie bia no e wo amane ane amamra o se wo ye nka be ya nka bo ho ban sa afe ne ebeku na wie ya bo ho ne yi hu musuo sanso na afe ne be hyase nso a yi adoye yi sraha esa yi hu musuo na se bi odoma nkoma no wo nhirawo ne nyina ne ka ho a ema abrabo no itimi enya ne fapem eboko ye nim yie onua etesa ene ntesa emre no so a obebem na maame ene me ba me rewo pa yen totofo ye bei ana yen kura ye bei ye nwoma bi ne yen tade hyem bi a ye hyehye ba no minim ene me pese me hu se sunsumsem e ka ho bia ene obehu oba sabi na ne toma eda na furu so ebi da ne nofo ase otase no yi bra no na se onhye eye bra no even friend say brazier so mo brazier bo toma no ye firi na se e de beto na furu so ebi kura de da ne nofo na se e na e kire aya amansan onhye nufo pieto ni debi onhye bi sa budget no onhye bi e friend nufo pieto be de papa kan friend budget we say ni na ya brofo de ayo mama oho no sunsum sem na etese oho e wo nhira bi o emayen ana no na mema etwetwe yen ana sunsum no toma eye de pa de mani pa da sani titiruma ye wo toma na ye wa hwene ye wo toma ene wa hwene ne musu sem te sen yo so usha ahwene o ma me no panimfo wo mo wo a sebe wo mo na mo toma wati ase wo mo na mo ahwene no na toma ne de se wuduru mpanimfie so na ye besrewa onu ma ye de bebre wa busua eno na ya tobi aka ama ho kani no obetobi aka ho ama na de emema de meken I recent ka wo ho ya sene ene edugu wo de ahwene bo uyafunu so a wo to uyafunu mu credo de nkrai kire wo TikTok yi ba ku bi pa mame na me ni jeje ho so de yoma ya to de afri na etishrew ani bia be hu ahohom be hu se wo hu sa ahwene ne eda ya sene enti ho ana ese wo hu ohun kani na ese wo hu de woni ne be hia na ese wo hu meboa na se ye be ya ho ade a wo de eda wase a wo nanom de gu wase no wo te na wo de toma no ato wasene na chesesesi a obi hyew so wo wura lese me na ma to ama enti e fe me toma be ma be to ama lese de e me ma ne nto e ma ne toma yen amene eda wase mama on say madam for baako o so okoduru oba ndem obuza nse de na ope owu grace yenye sa enti na me ka se wo mama musuo aka asase no yenye sa so be ma no nkoyi toma ope no for me to na se ansa na otini na di ehia mu ewiase wo mahu mema no weak points
What you say? Omo emreye. I don't for boys. A man for boys. Somebody charm. Yeah, do be here for boys for girls. Sir, Tomano. I see. Toma. Toma. Na yen yese be ma ne toma ana se wankasa efie ye di bi to wasene. Ni ye mfa nkyere abontene. Se wo di bi be bo wo yefunu so. Wo to yefunu mu kedu ade no ye sisisie no. Ene wo de to. Na emom se wo hwan a wo be hu se wo so te a wo kunu be hu se wo so te. Se wo mu yedu a wo kunu be hu se wo mu ayedu. So what I say? Ena ema o ba o ye o ba ye ba. What I say? You o shape. Yes. Oh wow. You ba. That o bad. So what I say? I see. Ema o ba ye nyam. Oh fantastic. Mama empempi no. Enipa de se ni koto se kan. Na se kan no anu ekuri a ope nsuo epese kambo e sha se otwi na ordin se ka na enam enam a no de hwenwura otwa dwa pranwura no wi a ebi kura oworo ano no na wasa de atoboko sekan ebi nso koto sekan na akogina so afe ne beso a ana afisha ye be sha afe na se no ogina so no wa ohoro no agu eye sekan ne so na waka aye asam eno no ejina ho made yen na die na opa akire yo kofi me dase obi wo ho a o ebi a na wadome obi no wadome obi na ese wo hohoro sekan so ena obi so wo ho a wo de sekan kanta ma ne kra se honhombone bia obeben ne kra no sekan ne eni nachi se memi kofi me to na mehwe na asetere no mu no ha me me so dae bia se no obi ni me da na me tam sekan ejina so kasa kire me kra bom hu naked sekan be ye adwuma akwankere be no ebe ye adwuma obi era obetima ye mama mre se wotene nko ade a na fin kan wo kra ode a obetumi akita nkrante ede akanche eno so bambo kra bambo kese bambo kese pa ye na nopa awia anwumre ye na homache a won kasa obi a ho ene tam sekan ye wo ayi bi wo ho a ye de sekan mekosam nya mekosam kura no sesi a mekosam no wo mo de no ma frefrem ti se me de meku be ya ade a mekoto me so ana meku ntiantia no ye ya hata no na me amayam na me de ayesa amamle eno no wenu no de kanje obi wo ho a waji obi sika ana waba o store ma be free ade ontua na wo ne di nsa wo so otua wo de mana no watua ne ade na nse bi beto manim afa wo the billions of cedis kra wo mo bo sika no menti bi da no wo de koy be ye mfie num ni ofre no kra number na ye customer number ye different ye fra budin I see ye fra budin ene yes afa na no ho hyehye no ye twro ni din to aha so ne de sikanism ne de bako no isi so ye wie na mtutu buchi ya na se na mde shell ye soja gusu se ne me no amenu wo so ene e ba sa na ye de onu ana frɛ no so ma ji sika no ana sister no frɛ me se nana wahu na watwe miensa bo so me wa frɛ o ena am so wa frɛ on fa osika me ode osika blood ya ye begu nsa ne ye hunu de ye be ye mo ye nyoma mani pa o ne se mo na mudi boni di eye papa dabi we nya boni die ne se wi de okum no dabi we nya boni die hwe se ebia na wakwaje bank bosia tie on se bank bi wo ho a omo de omo ho akwaja enti woji wo mu sika na mistake ba ho a obe hu se na osika ehye yo bank bi wo okra akwaje wo mu bosia wunya sika ntwi ada so ati ase enti imagine se wakwaje bank bosia entia na wa be mu si oje no ma ne be 3 billion wa hu bi da se na se biko dwomo me se me to ade odwom me ti say kilo o se dey quick low for bo mo se ma me dey sum boom na se ma mi bi na me nko na se dey aye dey quick low tete ne na mo mu se sa
Bank for bosi and bibra etimbo kadwane. Odi aye irade. Quick loan for bo. Odi boom. Hey. So. Salon lo nso. Yes, rabang nya kurase na nkai. Esi enso na ewu. Hey, I said, how can you ready you? Hey, I was telling you, so 1 2 was one pepper guinea on. Hey, c'est penny new fear, tuye. C'est penny, we new fear, tuye. Mamma Thomas Boacho was saying, nobody 0546 634 114 and 0200 588 161. Oyama, and any person who watch the pa. I fed the beko and a wee. December enipa beju mani papa ebi mu ko eyepo anu ko dware obu okro no bopad obu okro asabi okoye no oho no kofa ne ho obu okko lake ebu nso ekofa omo ho ebi mu kra de sabi abonten na omo ye eti afina hya no marriage no de beteti kwan be kra na be sia no e mai hu biu so ya motam pad na aba no wonim bibia o mede ye eno no edi nsunsanso bebre abrema obi wo ha wose won ye be 2 years me nwoda na wo hwe tete na sa de no wo hwe ne amu amonsen e kan wo TV so wo ma me hu se wa ye yi a ye sheda ntoma ba ko ya tete ya ye ne kama wo nkwan wo sam wo si ne kama wo de kamfa agum na si wo edijuma be enne obi be je saade no ese ututu fom de hye ho da bi wo de bakwa akwato bolem ye wo obi wo ho a one nam a ono so sesa moja saa no ede ye nyankoma de on se ni nyina eye fi o makwaji ahomfi ene o mode ye saade no so ahun de me kire no e wo mu se wiase ne ko na wi ya ahunhun bebre be babata ye ya hwe ye papa na wo koye saa enti wo be hu se ofa scamesi me scam no me ye ne papa me nka moja hu o scam wo de ye mfa nto nche hey ene mo ye dwuma mo manfo se no wo ye adwuma na ma ya ama nyasem wo ye sa na moja chese eni kwan se ye kagu no ubehu na wo nam se wo moja eduru ho ne nti sesi ana ho ada ho ubehu na nipa wo ne na bia omplan na wo ne na tena na ho ada ho nti onya wa na wanya but obi a wonya sa wo boa ebe ye den pa so obenya ne kra wonya ne kra nya easy so obenya ne kra oboa kra me mama ya omu onu wa wa id moto o be nden ye wa han a wo te hye ho ana se wo pia wo te hye ho a obi sa adwumbone wo kofi adwumbone ye nu na o wura fi kura kofi akwa dance akwa yi na bo na se kan atwitwa ne na yi di akọ ena mama no kwe wa hwe ye kura na wada apa ba bi kura ada so ho ene wi asena sei nti esi ye ni da o amamle ho bata amamle nya bone so amamle ho papa amamle na emom enya bone so se obeka wo nyonko moja etuwa aye fini bone aka awiase ye di nkrofo nya ebi wo kra na me ne umienu ye ka ho enso na di nya ne kre ma me ton we me ni made a ewo December mu enipa di dwa pa free January December na die me ni made kro bon se traffic di na be central market anase market no asori waka eno no eye mu na mukọ ye amane na amamere anase ye na nanom bi de be di dwa se dom so be sha ase na sa honhom wo ho nsamanfo nyina asole ekra no
enwu nipa dua ekra nwu I see adenti na obi wu ayetumi frɛ ne kra ebisa ne de ekun no ekra nwu enua ebi wo hɔ a wo mo dane nipa enua tumi sɔle ahohom tumi sɔle efie nsamanfo etumi sɔle on bedi dware ko ere wo mo bedu hey ana nye wiase ewie yase ne ewo emomo sada na afina eko na wiye no enwuma bebrebe wo se doma bu enu de ya de ya to ya na fortifi wo so ba eye edwadie mu pa na no mo besram na kofidie ha me kura ne se eni kwan se wachima sorry ko pool ai na wachima ai na wa show na wo so be ma wo wom ebi a wo ba bi wom ebi a na nipa kro no by lock ebi a na obo be esibra no de abetu na nhue se e komani komu hwini komanu nyina e katawo iwurawo tukura be da ho sa ebi a na wadi wadro papa bi e bo ho ba akele no e ko no enti wo ho e se wo ye ni fire me man kopu o se pu Sani ya si efie ena bia bayo pudawa ani titari esiwa na ka mu dware ngaganka pepu ami ngosha yi ase ami mu bi ngume enye mi hu ye fese musuo bi kan wane de okop mu akotwale onse obi koda prison ba kra yese yenwal na ye dwale na punsu se be ya musuo bi a be de ebe firi na na de bi ni ehwa de ene emaba yi bronya bebe yi ye friend fa down ho se o ta down se kotreni na o pejane na ne de fa no to fa down e che imagine de fa pan no odin se bo bi mpumam pine na no to kasa se ningina ye musude se o ye be fa wo abonten enye na honhom bi twam no wo mu a e bia no waje wa wode otimi shiw sika spiritual marriage na wo kan e fa e sad I see and obi wo so anu kwan a obefa so obefa on se ho da ho obi wo anu afo so no ne wada nti honhom bi so beba abefo so ene wada so I see se wo kita honhom pa na wo ye sad na obetwe no na honhom bone abefa se o pa adwaman fa so na ese nipa wale ese o ma wode o mani munyam obi wo kra wo nwo owo anu wawu I see ese wadwuma oda ho na hu mbi ne woda obehu na so wanya sika tamkura ni nyina abeche obehu na wo ne oba ho no no asesa no ma se meja ho eko be ma no soso obehu o se mempe obi na soso gas no obi wo anya no kunu so de ne beba se an obi ji me kunu for gas no enya asem ka bedi anko nyina meye bedi anko nyina ena wada me mo wura ha ban mu na anse bebo wura a ban mu no yenko aye afreforo ho na di omo so ohaw ne amane ene die ye di nkomo yi egbu ono so pese o kire na adwen e fa de o kan egbu so no wa fasa ohaw no bi enti ama ho kire ato ne so ene afe no die na ono so be yama ne kra adua no se do betime wura afe foforo ni mu Asubonteng nie ewiase ena okwadwumadie nie aye asesere mu abrabo sunsun me kire eye osumnum de no na yedi nkomo yi enche bia de ohan de ne bebro na mkire se ye beka ahabansem de na ahaban betima ya ma ye kra enipedua anase abrabo mpempi no ye tatete se ye nipa no ye nipedua se ye nipedua dia na se ye ahaban eni nnua saa so de okra kra ejina omaden a emoja mekire enwan nkraman nti wo de no abo be na yeze o se twama ni nyina ma me wa se obekire na wankasa wahu okra aduane okra de ehia no a ode mana onso besi yi wagina yi na kwase bi enwa mfiri ho bonse di etimi to apetahye egu nsa eni kusua 3 series eni kusua krase 2 series so obi tam ode bo pero da apetahye egu so ebe yi wafiri ho betima badwuma die so abra ofre 0244 84 0108 ana 0200 588 6
0244 840108 0244 oso betima badwumadie so ewiase na kwadwumadie dia kan nyina no oso wadwen kyerɛ ne sɛn braso ne twetwe nkomo maame obi nya ma ye dia ene yen hyase nko eye ohwan ne so ene yare abu papa ene maduane ye di mrafo aduane enye easy anwan Christmas ye be we nkokɔ ye be we mponche sradenam si ewe eye ne nsoro yare nyina no ye be nya yare na emom ya nika fa frefo hello yeah me pa chodi ni be okasa free hello yes sir me pa chodi ni be okasa free aje pen ko mo beje wa kumia nkwa e ba cha mo ne so kakra ma me se technicians be e ba ko so ma me ka me pa bisa ma se pero pensé que estaba antes por cuando me cada no y va a seguir ya Juan ana dia o bon se espera da mo no contra le tinda se pia si na mo pia e tinda ba no mo ma on na pe tele ali bi ti abo ma ko ku a ekra da o ye bi pie e etumpo mate kwaku kada ene ni kra kwaku pokra dua me boa sa mate hello good evening hello good evening sir pacho di ni be okasa free what you say kasa free boss oh kasa free afu okay yanko famous mente volume no mente no wa say minim se maboa me technicians for no bena mente hello mente ne kasa no 0244 840108 Mr. hello yes sir yeah good evening I'm very expecting you to have a program. Me bacho was what are my children and hello me bacho was what are my children and co. I'm very expecting What you say? hello Papa, oh, so kasa. hello Would you be your kasa free? Hello, good evening. Madam. Oh, papa yung kasi na madali nga po. Wadarma, famous. Boy, I'm in a phone call. Wadarma, hello. Good evening. Mate, Obekasa the number betu dwa why? I'm talk about the number betu dwa. 0244 840108. Hello? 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 Obaima. Asetra ne yebo se de na meguso ameka se ne ye kɔwe nam December yi srade ye nkwa na ebeji ye ye beba wo nkyɛn eba saa na malaria typhoid jaundice ene saa nkoraba sa ne yarewa ne se de ye kasunsum yare bi se spiritual marriage ne bi mkɔta da ho okoda nsuo ho okoda abonten so pa so bola ho na okoda ma se bi wone ahom bi ahia hello hello 0244 840108 0244 84 yes sir Good evening Good evening. me patch my joso yanko yanim Hello? me patch my joso kasa enti ohun na kasa me patch oso okay yanko Brabiem. Okay. Brabiem no say.
Mentiri kasa no famous wadarma boame na mentiri ya wa see. Hello. Good evening. Good evening. Oh, spiritual marriage on. Oh, the next and no bada and son is yo. Bada now 14. My mother to be chichimu as now so often a number of connection. Hello. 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 Yes, sir. Hello. Papa, hello. Good evening. Evening, say. Open your chatio. Hello. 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 Good evening. Hello. Good evening, me pacho kasa, meet you. Kasa. Hello, Pacho. Good evening. Good evening. Yeah, good evening. Hello. Mr. Mommy. Bajo meet you. There is Mr. Mommy. Okay. Manenko. Yeah, good and home. Bajo brabim, o say tipo No, mento kasa no. Oh, kasa ye why? Mento kasa no. Kasa den. Was the Vodafone line back on 020 Hello. 588 161. Hello. Hello. Papa. Bacho, you're far from phone. Yes, sir. Yeah, Mr. Mommy said. Favor to swear na ye free. Mr. Mommy said. You're Saturday night. Oh, yes, Saturday. Mate, you 2 person Saturday on for Mate. Fatos of Vodafone line to son. 020 00 588 161. 0200 588 161. 0200 588 161 and now 0200 500 215 0205 500 215 0200 588 215. Famous, don't are you confused? Mama, Yankasa, Yanko. Bisami. Say fana buying. Buying. Say yarwa bitsano. Ebetimia abwa. Oh, say enipa de haban na boa yun. Nti nka wo ho kra ni kwan sa wo ma yale bi bebo wansa wanu madu. So ati ase. Dudo ho. Mesi mabakuma ase. Mabakuma ase me pese me yes special dudo. Sa anopa wutu ka na wabenum bi na akọ wadwuma. Free. Udru ona discover a kwensa ye beje. Na wa hu se wo mema yem wuntinim chese obi wo ho diabetes pressure ni ade me hu se ye ni bi wa ha. Kuma sia me hunu bi wa ha. Diabetes. E mo ko yere pa diabetes pa. Pressure pa. Ye no anu asa ade no na ye de ye no ma beto ni ya kire kwan. Ye hye sa ade na se a ye beba ba bohu dawuru na obi aba benum. Yehwe abranje bi kai o say o yes spiritual marriage na na die no obesoro bia no na no ho afọ no ho asane no eno basa na die ne e ma ne basa na kwa be so bitimi aboa no say obi nim de ono ye ya onya sa spiritual marriage nti wo pema kira kwan a me spiritual marriage wo ba me ho a me punu waduro ube punu adware that's all dware ofi na obedware nsese ya wadware ne wadware nsa ne wo de usem na ne wo sapo na wo de dware me wo de ye be share drama that's what they are be dware no ai no wapunu aduro wati ase obi si your friend kwaku wati se ne yo eye nipedua ene o eye haban
sɛ wonim sɛ ahaban na no ani nipadua no enti edipa bia wɔ ne kradua enti kwaku kradua ene deɛn ɛna wɔpɛ hu saa na mekyerɛ no kwaku ɛdeɛ ba adeɛ ne ha no ɔka adeɛ a ɛha no ɔpɛsɛ na brabɔ no ɔba enko ya kwese so am run about no enko besie twa no frɛ sɛ atasi ɛyɛ parks no enti twa no sɛ wonye sika na kokɔ sa aba n'achi enti ɔpɛsɛ wo kradua no sɛ obesi pi na brabɔ no ɔba akɔ ni mekyerɛ akwan ɔba ya bɛkyerɛ ne bibia ba mekyerɛ akwan a ɔba ya bɛkyerɛ ne bibia deɛ yɛsɛ wɔyɛ na atale yɛsɛ wɔhyɛ na atale a ɛni kwan sɛ wɔhyɛ so ate aseɛ obisa mekyerɛ akwan a yɛkyerɛ akwan a ɔmmra mɛhwehwɛ me bibia ka ho bia yɛde bɛka no ɛna obi so ɔyɛ memene da ɔnso nyina de sɛ ɔba ansa ɔba fa nɔmba no tuga ɛkyɛ sɛ wofiti ya na yɛkyerɛ wo na sɛ bibia anka ho a ɛbɛyɛ den okay bia na musuo bi di wakyi producer say yɛmfa course ni bi nka ho okay ayefo pacho betima sa frɛ na awoma na haye etu betima frɛ series so 0205 500 215 0200 500 215 hello Hello, good evening. Good evening, sir. Okay, yanko eni. Ma pese Islam say. Esi no na yena na no ton anene. Eso na say about go mema no mukuta anene o musa o mudi chino mutunto. It say no e correct one ana. Mate, obeyi wa no. But that's a pa also busa nice question. 0205 500 215 0205 500 215 ahonye because ahonye oba obono na furu so na mre ben na o say ye de entoma anatoma ema oba na so totoma ana be ma so totoma ma no ni susum sem e te say hello yes sir pacho udi ni be be say free Kumasi Thomas yanko enim Thomas ba yanko kasa chirawadwen Thomas me ma onko achiro gina so me ma number we fa ana ahwefo bi ahwem bia no obi na brabo enkoyie obi wo spiritual marriage obi wo asabi sunsum ha na etete no obi wo skato ni nsem o se me hu de me di sika na ye sika na hye obi o pese obon na adwuma ho ban obi o pese onya entwema me ka ntwema na adwuma ekọ achichichiri enipa don beto na ade obi a sabi ono nko a ye de hye ni nsem so onkoton obedi dwadie obi emeto ade obi oni animonyam ono nko a na adwuma gina so me boss ha number we wi a de obi oni animonyam be kire ono nko ye promote no ni pay since 10 years ni ye ntumu da enso wo adwuma the last one make us so eye sabi obi ye bunu kwase wa aware mu be kire bema ne bema sorry bema no oba aware ye na odo oba no pa wo bo oba no na oba no sabi o bunu kwase ya enti ye bibi eye zedi ye video bidi anko ni nyina no fa number we number na ye 0200 588 161 0200 588 161 safa number we 0546 634 144 0546 634 144 fasa number we dachi bi oba de me boa mame ana oba bre me ade na o de ba o mo money number we no no wafa no wasani atoso no ka so ko Facebook nten ubu nie wase de nie me de no ko Facebook nten fasa number na me bobo ma no dachi bi oba ma mumu o ma mumu a o de me bobo ma me ma me ye ko afutu ahaban bena ewe ebremu no enipa de sani enhwehwe de opeso ka kire enipa de sani bia no meja kasamu na de amawo ahwefo ne tiu
Yo, medasi. Etiefo de bia me ba me che o made. Na mesre mo se neno nka me ncha du. Bye. Odi mo ma me mfa bintuo. Mfa kakra nto. Na obi a oni animunyam. Oni animunyam kra waga hia aban no. Waga hia aban no. Ompa bi. Okay. On tete me mfa se 21. Waga hia aban on tete 21. Okay. On fa nchene bo 21. On fa nchene bo nyini ko 21. Enfa nka waga hia aban no. Aha. Ompe ekura na se bo brapa. Ompe eye ekura ana bo brapa. Na omfa ewo enwu. Omfa ewo ngu kura ni mu ni eye bo brapa ni mu. Ah no ompe nsutin ana ebura mu nsuo nhye. Omfa nsutire engu kura ni mu ene ebura nsuo de mu bia obeja bia. Brapa na se kura no won hye aduro no. Okay. Owie a omoso mpaye. Mpaye bo bia obetima ka bia. Ana abosome ne pie a se bosome be pie pa na ya ma omo ye sa akwankyere. Na odi asi bosome. Okay. Se pie a. Na ahomache no. Wasole no wadwale. Ah. Ege kana o kan no wadware. Ebe den. Wadwale a ebe pam ho sasabone nyina ama sasapa aba ama wo ye adwuma ebe ye yi. Enti afia ye be wurami. Obi e oton ya nto. Obi e onni animunyam. Saadu no di jana kwan. E de ama afefoforo na eba no. Oh ma me o che ne kwa. Na so de ma me nkame time didi o TV zui. Onye sa o. O de ama mo kwa. So de ma kwenti. O number no wada ba ye ko. The number is 0200 0200 588 161 161 054 63 41 44. Wachi obi hwe wa Me wo Anglican sorry dan no Nana Kofinti ahemfie. Anglican sorry dan kese no Nana Kofinti ahemfie. U Anglican sorry dan u saneba kakra Nana Kofinti ahemfie. Asante hene chiame otosumie ahemfie menene opposite. I see. Odarma mame ton wa boacho na ote nka no owoye patinita Anglican wo pa me chese o ko prempe assembly wo Anglican asori dan uduru afre no 0546634144 634144 and 0200 588 media no confess bontin wait my friend me skuto yi pebre ne hwedi yi ade bia wo ye no wiasim bia no ka wo se pani hwe oto ade bia wo ye bia wasetene bia nhwedi yi enframa hu ewia hu Yes. Nsuo hu na asase so hu wa de so wo ye nipa da bia no enne wantua wo ka ekina enframa obusa wasem fa tutrim enye obi bone na bone ayede ahwehwew hwehwe papa abro obi town pa abro obi mu na kyerɛw enkasa ho abro obi di watem fa seda matwe yampon abro ora ho ne nyina na ma ewiase ene okodwumadie no eye futupa ma hyene so eye famous ene ma adwumadi wi eye sei anko yiu ekoyiu mfa che famous media no confess bonten ye koma me adusa ho no de futisem bia ma meda so tie adwamu ede asetena mu nsem dwumadi ede bro ye frame akra jekum berima koso ne mentra afrisa no kopimse ebebo no nan maame adusa ewo ha yenkone ne maame twetwe komo kakra ohumi akwaba mejiro so akra na bibia bokode nyankopon de akyeye na won so na nanu madum ya se hia bio